Akorɔnosɛm adɔɔso wɔ ɔman yi mu, awudie ne kyerɛ sɛ abɔnefosɛm kɔ a na ɛrekɔ ɛyɛ soɔ. Na dodoɔ no ara blame ɛyɛ aban no for unemployment, adwuma a ɛnni wɔ ɔman yi mu, ɛno nti na ama korɔno adɔɔso. Ebinom nso so de soboɔ no bɔ awofoɔ a wɔntete wɔn mma yie. Na dodoɔ no ara nso hu no sɛ ɛyɛ temammufoɔ no anaasɛ seesei nnɛ nnamafo a yɛaba akwadworɔ na ɛyɛ yɛn sɛ yɛde yɛn nsa bɛyɛ adwuma pa ara deɛ, yɛbɛkɔ akɔnam awia so ate mfifire na yɛde anya sika no deɛ, daabi, yɛpɛ no ɛyɛ partial, kwantia, short way, na kyerɛ sɛ yɛde anya yɛn ho a ɛne sa. Na ɛno ama kyerɛ sɛ ɛyɛ nsɛm dodoɔ no ara na ama ne homene so wɔ ɔman yi mu. Ɛna wobɛhu akorɔmfoɔ broad day na kyerɛ sɛ robbery ɛrekɔ so na awudie na yɛhyia wei ne yɛtwe sekan na ɛno na kyerɛ sɛ ama ahobammɔ adwumayɛkuo no yɛka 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 dodoɔ no ara de ɛrebɔ wɔn akyi sɛ wɔn nsɔre waka na wɔn nyɛ biribi ɛmfa ɛmfa ho, ɛsiane sɛ ɛyɛ wɔn asɛdeɛ sɛ ɛwɔ sɛ wɔn ɛbɔ ɔmanfoɔ, temammufoɔ ne agyapadeɛ ho ban no. Ama seesei deɛ wɔn akanya wɔn ho pa yie, na wɔn kanya wɔn ho no, abusuafoɔ, ɛnɛ deɛ a me ne wo ɛrekasa yi, akorɔmfo-werɛmfoɔ mmienu deɛ wɔn atoa nananom wɔ nseɛ do ɛnam mpu ne mpu a wɔn ne apolisifoɔ bi hyiaeɛ wɔ wɔn robbery yɛ station ɛsoɔ a kyerɛ sɛ ɛmu mmiɛnsa adwaneɛ, mmienu deɛ me ne wo ɛrekasa yi deɛ wɔn atoa nananom wɔ nseɛ do. Na nsɛm wei esiiɛ ɛwɔ Techiman Kumasi highway no ɛso. Na according to eyewitness no, ɛyɛ yɛn nua bɛrima Dauda Ibrahim okyerɛ mu a, na taxi driver ɛyɛ Spintex Cars ne ebi no na kyerɛ sɛ wɔrekɔ ɔnam Techiman a nipa bɛyɛ 13 ɛna na ɛwɔ car no emu. Na ɛno na kyerɛ sɛ wɔn hyia taxi driver bi na ɔka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ akɔnfowuramfoɔ bi ɛwɔ mpɔtam hɔnom anaasɛ ɛwɔ kwan no ɛso ɛhɔnom. Ɛno nti no wɔma ɛyɛ n'ani ɛda ɛhɔnom, ɛbɛyɛ kwan po na nka wɔndane ne ho, because ɔno sɛdeɛ wɔde mirika tɛntɛ a wɔde efiri ɛhɔnom no ɛdeɛ ɛɛ ɛyɛ Nyame nko a ɛna etwitwa ɛde ɛgye no a ɛne sam. Na ɛberɛ a wɔka ɛde ɛkyerɛ no no ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ eyewitness no ekyirɛ mu a, driver ni no ɛfa phone ɛna wɔfrɛ Techiman apolisifoɔ sɛ sei ne sei ne sei ɛna mate anaasɛ ne ntie sei ɛna manya ɛwɔ kwantempɔn no ɛso. Ɛno ntie ne neɛ wɔn nhwehwɛ na wɔn mpɛ wɔn patrol teams no ebi anaasɛ deɛ wɔyɛ available na neɛ wɔn ne akɔnfowurafoɔ yi ememedi ɛyɛ ahyia. Na apolisifoɔ no nso ɛde wɔsitie ɛyɛ ɛyɔ ɛde ma temamufoɔ no, wɔn nso fra wɔn esu frɛ no anadwofa no emu ma kyerɛ sɛ wɔn nso so ɛyɛ wɔn afa mu ɛdeɛ. Na ɛka kakra sɛ wɔn edu tɛsa ɛyɛ Tano so ɔfɛn so ɛhɔnom no, ɛna kyerɛ sɛ wɔn hyia nkurɔfoɔ enum a na wɔn hyɛ mask an face mask yi ebie a kyerɛ sɛ mmienu ebɛbɛgyina kwan no efimfini a wɔn na kyerɛ sɛ wɔn ɛma wɔn ne nhyɔto sɛ driver ni no ngyina. Na driver ni no nso so yɛ n'adwene sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔgyina nnɛ ɛgyina kyerɛ, nti ɔno ɔyɛ n'adwene sɛ nkɔbɛtwi ɛde afa wɔn ɛso. Ɛno mu ma kyerɛ sɛ akorɔmfoɔ yi nso start sɛ wɔn ɛtututuo nea wɔtumi so ɛvi ebi. Nanso me ne wɔ ɛkasa yi deɛ, nipa mmienu a na wɔn te ɛyɛ front hɔnom no deɛ, etuo no ɛka wɔn a seesei no kyerɛ sɛ baako mpo deɛ yɛsi ne nsono etumi eyi epie yɛ a wɔn de no kɔ pie mu ɛwɔ ɔfen so hospital. Wɔn transfer no na seesei wɔn akɔ akɔ pie mu ɛwɔ Ɔkɔnfo Anɔte Teaching Hospital a ɛhɔnom ɛna kyerɛ sɛ wɔgye ɛyɛ ayarehwɛ ɛde afiri ɛyɛ injuries a wɔkɔɔ mu no emu. Na ɔdriver ni yi tumi yere ne ho a etumi efiri akɔnfowurafoɔ yi ntɛm na kwansin ɛna apolisifoɔ no nso so eduru hɔ no na ɛne ɛhɔ deɛ etututuo no ɛstart na kyerɛ sɛ ayɛ sɛ war film ankasa. Na ɛno mu na mmienu ɛtɔɔyɛ, na ɛno na mmiɛnsa hu sɛ daabi, deɛ ɛkɔ no ɛni ɛyɛ ayɛ nyan, ɛne wɔn ebu wɔn kɛtɛm de wɔn ho ɛka ɛyɛ ewura. Sɛsɛ wɔn ɛnam a wɔn nso so ɛpɛ wɔn baabi ɛde wɔn ho abɔ wɔn ho adwa. Na ɛno na police patrol team no ɛba abɔnten de bɛto edwa ɛsɛ. Ɛɛ, seesei no, wo a wobɛhu mmarima mmerantewa mmiɛnsa a kyerɛ sɛ wohu wɔn a wohu wɔn yɛbea ne wɔn anammɔntuo bi a wotumi hu sɛ mhm, nnipa asomasi anaa wɔbenten wei deɛ, ɛɛ, aha yɛhu wɔn wɔ hanom da anaasɛ wohwɛ wɔn yɛbea no atumi hu sɛ wɔbɛyɛ akorɔmfoɔ no na wɔama wɔn aso ate yie paa. Na ɛno na kyerɛ sɛ nsɛm wei bɛtɔ abɔnten no, dodoɔ no ara ɛbɔ apolisifoɔ no aba so paa yie sɛ, ɛɛ, seesei Ɛyɛ sɔre a wɔn asɔre waka wɔn adi wɔn dwuma no ɛyɛ ne kwan so ano because ɛyɛ dwumadie a yɛde ahyɛ mo nsa sɛ mo nyɛ, mo mbɔ ɛyɛ agyapadeɛ ɛne temamufoɔ ɛho ɛban na seesei na sɛ na nka wɔn ate ada ɛne sa na nti seesei sɛ wɔn asɔre waka na wɔn ɛredi wɔn dwumadie a ɛneɛ na deɛ wɔn nso so ɛrebɔ wɔn aba so no deɛ wɔn bɛsan asrɛ de afiri wɔn ho ɛne sɛ seesei ɛyɛ vantage point no wɔn nhwɛ na wɔn patrol team no ne nkurɔfoɔ a kyerɛ sɛ wɔyɛ ɛyɛ competent no, yɛmfa wɔn ngyinagyinagyinagyina ɛhɔ nom na wɔn ntumi mbɔ ɛho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛyɛ korɔmfowerɛmfoɔ wɔ obi kɔkɔhunu bi a, ɛnyɛ afei na kyerɛ sɛ wɔbɛtu mirika tenten akɔ akɔduru baayi mpɛmpɛnsoɔ baabi ansa na kyerɛ sɛ wɔanya kwan afrɛ ɛyɛ wɔn. Wɔn wɔ hɔnom nko ara deɛ anaasɛ wɔn wɔ around a, at least wɔnya bɔ a ɛyɛ sɛ wɔnya blow biribi no ano, mo nso so moahunu hint no ahu sɛ mm daabi biribi rekɔ so anaasɛ sei, na kyerɛ sɛ wɔn nso so de wɔn ani akyerɛ wo. Nti dodoɔ no ara hu no sɛ seesei no apolisifoɔ no wɔn mane up na wɔn mma wɔn equipment ne wɔn nneɛma a yɛde ama wɔn seesei no wɔn ani so because akorɔmfowerɛmfoɔ no wɔn ɛyɛ adɔso wɔ wɔn man yi mu. Na abusuafoɔ aha na mede ɛyɛ adwenkyerɛ nkɔmmɔdidie no ɛsia ne sa. W'adwenkyerɛ fa nsɛm yi ho ne sɛn? Kwan bɛn so wosusu sɛ ahobammɔ adwumayɛkuo no wɔn nko ara bɛtumi ako aboa ɛyɛ akorɔmfo nsɛnsɛm a ɛrekɔ so wɔ wɔn mu no, wɔbɛtumi aboa ma ɛtoɔ atumi atwa? Anaasɛ yɛwɔ strategy foforɔ a yɛbɛtumi ayi so a ɛno mmom bɛtumi aboa? Enti fa w'adwenkyerɛ no bɛto dwa wɔ Tuma GH comment section, like videos na share wɔ all the social media platform so. Follow yɛn wɔ yɛn IG page ne yɛn Twitter page so Tuma GH underscore Ekris Kapaa ne me din. Dasene yɛbɛsan adi ahyia bio.